Send my class. The final what's up, Alan? What do for charming? I hear you massive. Nehema epa ne addition benya ntamboso ye kansan wodi fo obeye mu adin na wi tinompa ya Dibim na ohima no so eni ha process and what they do or see an operation grant or the papers via anti we see on fa copy na enko yuren Mustafa. So vous allez pas forcer. Non, si on a un peu de massage, c'est ça pour vous dire. Pour la bouche de moi, c'est pas un papa, il y a un homme de bleu, non, il faut en cas de chien. Le bain au diamant, le moyen de ne pas recevoir les dames. En chemin, pour la semaine, nous sommes venus du Mumba. Nous sommes aussi, non, les grands tabacs, c'est bien nos prêches. Si va passer le truc, nous nous sommes soir. Madame, c'est ça veut dire que oui. C'est du moins du normal. Avec le début. So kama busuano. Si c'est pour dire fois au début busuano. Et ben chopa au monde pas. Le normal busuano ni assez. Et c'est bien yari ni ça c'est de bedao. C'est pour dire une fois chopa. Et ben pas chopa. Na yasre se otumfo utwani nyahwe kakra na se oye chopa na be wi no yo so ya ba foso ba chopa na ni go kwa na ba na se bi so na abusia makame omo kan me mra ni go oye Dibim na di ba o de dizer ya fosu kisi o de be no minua unyaba pani zo e Kodechebe, openi kodechebe. Mo fascine laima. Amizwe. Friend, Yafra, Nana Mani Macham. I'm not going to know. Free Your friend George, your boy, and I am my mamma. So your friend answer George, and I am my mamma. The patrol, your friend was children, and I am my mamma. You are not coming back to Panama. I don't know what I'm saying. So I don't know Dibim. Ya mama ni pananti ase oba ha be di asem enu egu anofo enu na ndu mo ati ase ye be ma Dibim mama no na edanze na me na na e wo se odufo nwen ho de ne wo ma ti pontie mu ye ne kwa na adwo mo sa Wano me bro madam ni za sa na ba ye no so mu nyana mu dina na chi and bi asem no fa de se mo ana se you love say be ko ti ba lo so you you ba so cheche se ni mo se be ko nyano o ka mo te o di se ti o be ko nyano ana o di se ko nyano so kura no se be no ko ka adise pa se no e mo mu no so bi ye se be no ko fa ko me de transfer se se be ka de se se bo je mu a o di se su kwa se o di ko je buja e na se be o no so be buja e ba di ye ro ba yo se be ba ma no ka mo se mo je o ma Dibim say you are say I will say what one say I see somebody on camera say otu for charming enka yesre say abra nana hima eka na asem no wantimi anka asem no ama na esi so na tijna krata bia eno na eye adititura na eye we kasem na obe
Brody Beckas or Becker reference na wakasi bi asem we ya make ewo ha na 1951 1952 it is asem me ekosi say no ye do wano kata no ba ma ye kan e ba ha ba ru an make kan kata no e ma yara sabe na ma bre ye mu e budi asem bi e di ka di ha ma budi ye e di na no no mo ga se ba ma ni bi di dance e wa asem se ma ga wafo di se ma bidwa ena se ko ne ma bidwa ma ne ma no wo budi na so wo de ne de adisga na ba fo de no ena se de tra na se de ma no mutu bi wo de adisiem ama e chi mo hanya ma no o ti no ase ka ta no da ho no a e de ba fo so ka yi ma bra di budi na so e go bu ase no na adisam se wo de sie budjum obo fo twa so no ena me o se be the only self na so pa oni ni e kwa kwa no enye bu daba ko the only self na so na no kwa le great no oni ni kwa enye bu daba ko na se be ka ho ti yo ko mo na ma ba ko yi no kura na so se bo no kura se bo no ye se be na awo ko na no sa na yo di boy so ti abase no a tase the kata no de ampa e kan ma mu da ho se ye kan se se mo a se be ana kura se bo no na se bo oye ya bodi preso ele ma ko no se be ma no ni o ma wuro mo bi bi e se mo to for chame esre se yenya mama nana nana de chi what de chi we say someone aba na ma sa tmanya le ka gas no se be nana kwa ya se wo ko no de chi no mo ni bu jaba so o so ko fa de ba awo to ta so mo bu so je nya wo ati na bi a mo se bi a ye wa ni na ma ho bi a na je bi wa do wan nsa wo no mo a de bi o wu a se be mo da fo ko na e de no na ye wa bi ma bi no so ada ma ni na kan ya de se ya ye na mo se dia na mo pa ba ma ni so ba fo de ga wo pa do dia enka na yesre se ye petition petition dia say you report for me a wonderful am say what say so want to did no dey ba na so mo dey ha mo na mo busia no to patch up we say we dey bia o kantam you say the kata say that so the kan na say ko wa ne mo dey wo ye bia o patch up and say dey be wo chire no fa ba so dey ma dia e wo dey beti na ya kan o edim ha ma da say na mo no dey chop na mo nya wo ma na sa de se mo ho mo da fa ma so dey ba chire c'est ça. Soit tu penses. Alors, tu marches dans cette adresse au carré. T'as raison de planer dans ce moment de bout. Et moi, il y a un choc dans son débat. On a le bout, moi, cassé. C'est quand tu as bien quelqu'un. Quand tu as reçu le bout, et tu as haut. Un peu de ça, il a fait. À combien il y a 15 ans, il y a un camp à me gars. So na mo akasa ko no mega kata no so be chese sebe obia otra yo ebia ma sa ko nyan so no otibi di ma ba ko nyan na sebe e ma mem kata no so sebe adisi semo e ma sebe ba ya ma sebe hu se adisi e fo wo to aso e mo ba ya o betina ho sebe e ba ya aboni emre sebe e be fa e wura de ko ya sebe ko ba sa ne ma akunya no man bi ade se ko apeti na de yo na pa ni nti ma se we ba ya he mu na pra ko de ti o na na mu ro bi yo wa ni ma se ade se ro ka ni a che no so da ba se ro bi cho pa no ba ado ba bu di be bu abo abuja ko get ya on ti ase yi ode we dey want ti ase but ademo kam me nana we afa accept yo me bia no nya nkrata we ni na me se bo ta se
then kata we this is somebody then kata we yo akonya bia wase so so akonya bia wase ya de shika oba no o fiti ase na wo to aso so yo ani edeka se se no me ya de shika oba o fi so no awo to aso ebesi mo so na de ka word ma say ya de shika na free with no mame na ko si so pa yo eno na chese wo so we do ma say free mame o mama me ko na so ko si so de Asantehene ko no ma no ah sabi odi ka na di ye no ne ma me asefo na asefo no na de ka ye ma de bia ma so ba na krata bi o ho na krata ni mu de nti bia ba se krata sabi wa buta ye po akonya na krata bi o ho sabi de ma so ba na mu de ti no wa o checho de mu de mo nti ase no na akonya na sifti ni so besi ebesi o so na me ehu so ye de shi si de ti wo na mo ka kata se de ma mo nti ase no de ma akonya no adesisam na kro no a ba akonya no ma ro di ye no sabi ne ma me ma asefo ma no ase besi mo so no e no ase na ejina ohima no so nua pa mo jamudia ne no mo ka se ye hwe mo no mo ba no pa free no so e ba no won ka ho sise bo ohima aba no so nua no mo jamudia se da na mo hwe mo no ai no tu mo no na se be pa de sise mo no e ba na se ma na se free so be ka no won ka ho no ti ne ma abasa se na na so ba no mo ye o mo jadia se account to say so ba no ye o mo ja na o di se o so na de o ka ho de ene na che se o mo eku ama na am ne o mo hwe sa pa se mo ade kura na so ba no mo ja pa na se be ka fa ye ka so ye o ba na si de dia ena se na account asem ya no ne ba o ba no so ne ba ko na se o se so ka bi mo de ene na o de ene na o de se ne ba me yura bi o mu so ba na se ko mu na wo ena account Bana se de nye krata de ba e blo ye se krata na na kam price no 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 ye ba ne na se se me ne krata kam kran a o wi no so ye na na o de ba kro ye na o na na se no na me hwe se wa dwuna be si so a so o ka no se kam kro ba na emfa hu ka bibia mpe se nya bute na bibia na se sa na ti ane me hu na ke se ba hu ka bibia kam kran a o de na si so no na mo o ye no na ye emamu na wu enya de sise mu na emamu na ana wo nso nyama madwa so ti ho na be ni se kam kran ye emamu na de ana oh kabra chena asini ni aba ne wa so ko ba so sun nyama no ya From Penny. people yo kule tema mencha de me kabra cha ko ndi yo kabra che yo ni ma me ni e friend na afua o so ko ba che no ma me fa ba fun wa afua na wo abna jama abafo na wo so ba jama ana kabra che ana ko ba che ana fia anima ana fia ni ma ana abna jama wo akofia de ana ba jama wo akosa de wo atwa akosa de wo akosa tra wo kojobu ati la ta wo kojobu ati na abna himfie so na ba himfie so wo chema ono chema ne ba ne akua mama chema ne ba ne akua mama ni akwesi amankwa odi abusua pe ene akwesi amankwa odi abusua pe ni ya moa na wo afia donko ya moa na wo afia donko na afia donko so akua mama otoso na afia donko so akua mama otoso mi esa edi no wo sini na wonanim wo kwa branch American so so kwa cha wo ka se obi ko fa ye no so eti wo mu na na pa no so mo na pa no ayiwa koyap ayiwa koyap mo na pa no na akosu ayi suwa da ichi ewu apanyi so duro de chibi apanyi awo bantuma sabe saba ye na ko apanyi ana kura apanyi awo kwatma ni abo awo kwatma ana Owusuwaa apanyi ayi so kan gwatma se dia wo eno ni aso ko be ma se wo to so no no eti wo de na mpese mi hu se bia e ho na wo de a
ɛne na aka ho sɛ ɛyɛ ɔhema ne fam deɛ ɛne na ɔhema ne deɛ ɔno Owusuwaa Ayeboafo so ɔno so ne maame sɛ ɛfrɛ no afia amafoda ɛsɛ no pray bro ɛna amafoda so maame ne yɛ abɛniwa asa ɛfo na so ɛsɛ de ma ne ɛniwa ama mansa ana ma mansa so no ni nyinaa ɛno yo ɛnti na meka no kyerɛ sɛ afia dobia no jado bia na yɛ abɛniwa wɔ hɔ ya bɛniwa wɔ hɔ na jado bia afia dobia wo amamia ɔdo amamia amamia wo abra yɛ boa ne ɔdo sɛ wɔ yɛ boa ama mansa na ɛbɛwo yɛ abɛniwa na amafoda na wɔso bɛwu yo na ɛno ne ayi no ayiwa kɔ abemfo ɔmo nya adɔdɔ so kyerɛ mo yi you are sɛ ɛsoro paa no ɛnya deɛ baako sana akɔɛ sisan na adena bɛyɛ tini wɔte tini ne mu ɔsɛ wɔte sɛ wɔde kaa tini nyinaa no menim sɛ yom ɔmo bɛdi deɛ ayiwa mu de ne ba bɛdi nanso na ɛnyɛ dua no sɛ ɛhɔ paa so no sɛ wɔde ne di ɛti na wɔtumi bɛdi hima so wɔtumi di hima nanso ɛnyɛ dua no paa se ma sɛ ntɛm baa mu sɛ yɛ Yom. ade sisɛm no de na kyerɛ sɛ wɔte awibim sɛ Yom. mato firi dua no ase sɛ baa sɛ ntɛm bɛɛ mu a sɛ bɛde pɛrɛ deɛ ntɛm amba mu deɛ a yom ɛne nka ɔdi ne hima ka sɛ ntɛm ama mu de pɛrɛ deɛ sɛ ɔyɛ adeɛ ase na ɔmo bɛyɛ baako deɛ a wɔdi ne hima ha wɔbɛka dɛm sɛ ɔmo bɛyɛ baako na ebi mu nso ɔmo yɛ baako ɔno deɛ mɛ kɔyɛ adwuma ma me wɔ new mɔtaafo nti mepɛ na sɛ so ɔmo yɛ ɔmo asɛm ne mo ɔmo yɛ ɔmo ano na sɛ ɔmo kɔ deɛ ɛsɛ ɔde ka kyerɛ ɔmo ɛhɔ development sɛ wɔn na da no a wɔn yɛ ma wada ɔmo eburu wɔn na ɛhwɛ sɛ ne bɛyɛ nneɛma pii bɛkɔ so wɔ hɔ ama wada ɔmo eburu ɛpɛ na sɛm na adeɛ deɛ ne nso mpo na mɛsɛ wada ɔmo yɛbɛsrɛ sɛ deɛ otufoɔ bɛyɛ ama me nua bɛyɛ a ɔte so sesei sɛ adesrɛdeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo de bi dum na ebi ansa na why so wada ɔmo eburu ne nyinaa ne sɛ wada ɔmo eburu di bi mo ma di bi mu wada ɔmo no wadwene sɛbi ɔmo sɛ sɛ adwene ɔbaa yi ma ho wada ɔmo eburu so wada bi dum na ansa ɔmo ba akɔ ɛnum na ansa awɔ de bi bi ho a ɔmo de bɛyɛ why. Chami. And by a Dibim now, two for them, near the Prem. They say the Omati Bias, say only to the neighbor. Now, so good. Ɔmo sɛ deɛ ɛba fo sɛ no ɔso ɔmo tɔ de bibia no deɛ no mo nsa sɛ ɔmo ɔmo te bibia sɛ de bi no sɛ ɛba na gye yɛ deɛ ɛbɛ wɔ no ba wɔde bɛ kyɛ ba na sɛ deɛ ɔde bɛ nti ɔkɔ kan yɛ no ɔde kɔ pere yɛ deɛ sɛ kaa ne yie ɔde bɛ dibi bu ɔde ba dibi bu. ɔmo sɛ bi ɔka no ɛba na nkyɛ sɛ yɛ adwuma. Sabi ufia kwa na watu na zile zujaba yula sababu hima no onta obi ya de woka abasi ne sabi bi no waka zena nei woni no obwa wo bo no obwa sa no boga na mai na so sabi bi se ba de dama de acho na zujaba wo de acho ba na no ka kwa ne di da che ala cha he kwa wai no ba mi lo ju mai ba zujaba wai ade ba bo bi na bo ọmọ jẹ ọmọ ọmọ ẹdẹ ọmọ jẹ ọmọ yà sẹ ẹsẹ ti sọ wọtẹ n'asọ fi ọba ti di ọbọ dídì ọbọ fún wẹ. ọdọọdún yorùbá àgbàsíyèsí ọ̀hìnmá dídì àtọ́ àbá dídì ọba sí wọn dáná sẹkẹtà ní ẹsẹ ẹsẹ ó ní ọ̀hìnmá ní àsìkò ẹ̀yìn àṣẹ bìí à náà ní yorùbá kan náà bẹ́ẹ̀ sọ. Sɛ ewura tan kɛseɛ ka ntaw kɛseɛ sɛ mɛ ne nana ahema ne n'abusua ɛka mbia na yɛ bɛtena asase bi bɛtena asase bi ma bɛyɛ no. biso me fo adeɛ waka no so sɛ so sɛ yorùbá dáná sẹkẹtà ní ẹsẹ ẹsẹ asẹmọ yìí wúrọ ebu ẹyì lọsọ bí ẹdá no wọn ní ẹni tí wọn kọ fún yìí ẹni asẹ bíi a bẹtẹ asẹ bíi. sɛ ewura tufoɔ ntam sɛ asɛm a wɔsiesie na
agye atum sɛdeɛ ɛmma ɔkyena na adekyeɛ yɛne yɛ nnuan ɛyɛ Charles ne n'abusuafoɔ asɛm bi bɛba ntam bia ne bɔdwe ate ase. Na chia muito bom é do lado do bebê que eu do for channel nesse na no some boy na ya da yura so ade o yema na efe ade o yama o mai ade o yama mai efe ma preso se ba ko se ko so adama e wi aduma se de adama bu ya ya ma na mai mata ba ko se be se ba ya o de kura to bi da o se na mi na se na mo a o nya ma ne wa se fo ya ma o ananu afo se se o nya mo ne ya na o tu fasi that's the rule